Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a chair for our quadrant awardisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location of a coffee pipe junction. Fanamba ne boise na wankasa frɛ na obi andada ma na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati diri Everything for me mama akwa bastion called about too much GH so Muslim for Muniaba, Nana Ama Usua in Sabre, and some of what I cost to my Mudedica and Mababa Noamede Eba Besumo. Na send it here and it says, this year they Ghana how my moa Yetimiachi crum for being a crum for ready and wasem Ubonitua and Cano, Obrona Utim Dutim, or the second creature and Cano. Eh, Nipa Bain, dear na why in tia. Akobanisa na ensem no enchire mu ankasa ankasani ene de ewo eye wasa kra ne din ede braso esuo no according to amanfo a wo ete enchire mu de abeto abonten ene se abrantie bia ne din ede look a wo mususu se oye kronfo chese bisuafo obi enim no kron pa sa abrantie oye kronfo nanso obi enu a wotimi de nsa aka no unu no krampo a untimi emmen. Na yes say 99 days for the thief, but 1 day for him master. No, and it say a nay de okuvia ubi moto. Abrante look ukroya ukuvia moto. Na moto na ukuvia and what they air kono say nese moto no mu petro a kawumu kakrebinti antimi afane ndu bebia wodi dwaneako nanso se petro no no swomunti no esan. Na ebra esan na wedru eye kura ye kra braso ekra a eno no eben wasa enyina brem na wodru ho no mo na tese okohun se ye kwani bi so apake ni moto ewo ho a eno no ben kokofum na ho no mo no nso si yes jakronfo de bibia opebia wonim se kronobo eye funti na se wovia enti moto ni mu petrol na kokofia na ode abegu eye petrol eye moto awokovia no emuno atoa na kwentu no eso na wotwe petro nefi mu a na tese amanfo a womokro no so womnam kwan no so bi ehu na tese wombo dede ema dom ebetwa no hia na womu betwa no hia ye bisafo womo bro no ebro no bi de mba ebi so de womo nsa tese bibi omonsa beke bia womo de bro abranti ya woda so na so asede enka no na de nko a okay, omosa bomofo mo ben wono so di omutu baye weto na we ato obi ato a womu pa se etu na ajeje pew akọ nanso abrante nda so di na 9 so asede etu no client mi nka na krampo so she bulletproof ene se etu bo no ekodu ni nche a na asa atofom ave de womu so mu fefu mu ba no so mu enkrante kromon nsem no womu so yese womu de chicha no se ja ebufu asori okromfo a ya che na ontimi mre no ase oda so ejira ne so de na ese so womu nchire ne se oye nipa te se womu ano betimi de womu pe aye ndo womu pe bia na womu twi enkrante no so wono so no busuafo ni tin krampo womu ntimi ntwa womu de twa ne se oda so ejina moja mma inu etwa ne nan na ogina ho moja bia ntunu tese de omu beye bia emfa enti kromafo ni gina ho a omo ne abrante ni di aprapre a omo ho de ntimi so ni mu na tese baako eba ntim se ne makai pa ena odwane ko kura na se ne se kope acid bae na acid egame de minim se nka obi de acid ba no so person fo ngu obi so de na ohu na na se we hwe egu no so nija asem no to etwa ba we de da bi wo defa ni true mu kwan ene so de gu wo wie no se de bi gu ni na ase ene o hwe de aka no gu no ho a enu honoma tese abrante atofo mo se aden awegu na eze busuafo otimi nse we die dru ankasa be bia ye fa bia ye fa edidi dru etia akode bia ntumi se abrante won de tia wo mu obi so edru awafa nkofo india ho bi wetu kwan akohaba
soro no no de reji wafa obi no go pokra out mu se wanante wo pa bi ate se etu nka no se kan nka no ebro enka no awode for krampo te se ye kira wo mo ye de o mo bro de wo ate se wo mo no mutimi so ni mu a saa acid yetimi ehyegu ne tumu a ebi mu so bi ka ne na ase a ebi ka ne ho a oto anananom ewo ensedo ne na ate saa amanfo bi sa se na abranti na wa wo hwe ni mfoni abrante kama a wonim no ho an wosiesie wo fa kro no bokra susu ka we de ka wo de ne sa hyedumaden bi ase ye bibi kakra boys ya o mabai na eja ono so pen kakra de akọ na no na nso kro no bo en wo ye no na ma manfo bi sa se aso ejuma ni kro yi mu ene nam so ama abrante we wotu sa na mo bi se ne de etime ko wie mu e wo ni wo se wo tantan bi se emu ana die ntia enibre keke ana na bisafo so bone de kase de bo amanfo ebenya obi de abon mu nanso ni nia akogina wono ankasa hu se o man ni mu kra ye den se den krampa enu obi ana ebokro no ebi mu ede wo musa hyeduma se wo mo ye a wo mu edidida enti de se wono a ne pemu ene ode ato no so se wo bobokro no nti no apɛ ho akode ene akade a enu nti no ye bro na enka no ye boni tuo so a enka no ye de nkrante so ba no so a enye ne hwe a tese acid eni ni dro no tese edu okoje no ne antidote ene anam so amana ato nananom ewense do na ni wonde eya arehwo eya asefem menya shopa se obatan bi wo wiase mo pese enka ne ba a ono akasa wo na tete na kodisi ampepe so no befa sa akwan so nanso wono anyiye no anampo ono akasa ne decision wateke ama na brabo no ene de owo bi se abreno no ewieye bi se abreno na ni nyemu no esa akosi eye abai so se enka ne pemu nko aye ejuma ebiebie afa mrantie ne mmaba wade wo mogumu ene tese da ne da wo muso timi wo kakra wa ko wo anu a enka nyama bi se menya sho se ebetime rewe wo mutima ama na akosi se aje wo sa apehu aduro de kan moto de enka ye den danso moto enuku wiaye ono awtu se kro no bo no abo ache wakwadare okonobo mu pa wa hye ne ho de okonobo mu nanso ni nyemu no na wiye na aba abedu eye san pepe so we kire se wo ye den a sa de nye wo de na wo se kwan bia so befa dakro be wo dabone ye be chew na ye chew so a wonu nyame ntem na we husem ye chi ne atesa police fo abefa emu no akwa wo mo ahyase eye wo mo ehwehwemu dia fa na we de say ewo ni akire mu kra de dada nti we nhwemu de ebe formalities keke de ara de akodure na se no na esi na ni nyemu no se we be yensem da wa ma afoforo no ye hwe nim se ebe kosto sa na nso ye nim se akronfo pa de bibi enu ebe se o madwin se ebetumi tu ma safe kro yi mu de ade na me ankasa na besta ne aba fom abefa ne de wum na wa kire se ampa onu otu mfansa na kronobo aba ne wie ba ni nyemu de nsa kae ene de abesumo so tie mu nsem emma eye de akodre wo adwen che fa ho ene se bomodi a ne fa so me ewe comment section e biem so no share video we on all the social media platforms why say we no wa follow @tumagh or Instagram, Twitter so @tumagh_ Facebook so @tumagh na mo so mfo ene me de nsem ye beso mo me di ane na ama obusua na me hwa wo semutie makram